no information center wo esem ye need that so na urade wo kurubase de Yesu tumi ye what Jesus can do e wachim jaha mfuturo kwan aguna twafo information center wachim abenase peace e wo batabi eno se wa information nyame a police evo or thought first e wat nyame nsa wom information center wachim autopark information center wachim wanchi eto ho eye me kwaku enin kusi buadumene adwen pa hene kofi mensa adwene papa na papa endi wani mukan afin sam ni nkyerem ananse ya ne abede kyerem mara akora don tokora buru omra bomya se gita ho asem ebiem na hoode ede tu se osesa $1 owura John Drama Haji Mahmud bomya so ya obeya no o se Dr. bomya asem no papa oso onim de ntie wabusa ne nsemfo ma akoma kunum Ghana fo agina nanem abusa ne nsem ma akoma kunum na onyia no a to aba sikasem ni agina so akoto aba oyo obi a wa ben oyo ma agi nsem no omra bonti no meyi ne ho ano owura John Drama de okodi batwuma teze sabi omyenkwasea eno owura John Drama ni mama se die esi ya na oman sikasem nkanso sori ensema omia sapepepe. And George Bush Sr. At that time, the American economy was in recession, the way the Ghanaian economy is in crisis today. And people were talking about economy is stupid. Today, I'm repeating those words. This election is about the economy stupid. It's not about all those. Ura John Dramani Mama Kakum, Yajin Kokuanum. One fancy one more son to us who can be say, Wabusan in some fancy Casamu. As I say, Okaipa Mampani. Nanado eba o meye mampanino di okato Ghana for asum ni say wahwehwema kwaze ye nkwala brem no ne edi agrobi hem ko yiwa damfo hey ediangom edaje so meka sane enti atare a asoja fo no twisu tonton munji na atare no su tonto hey mami twi kakra sa bi papa na ban ne de yeyen eno no owura John no munye debate sikasam nye wo so na so betumi aye o si debate ni de nyansa bi anim. And you can't hide behind. You need to go and debate for him to answer them. They should come and answer them. That he has skillfully avoided the economy. They're talking about the way from economy. Because I have questions Franka Tunima and this. Na wasuko kroko amanyoko New Patriotic Party. Empepe wamo ana ewo eye abekwamu no free ya. Wano so timi ebenya mampanyini dibre no. Na watie wabra ene wonna na dagwa kufado wano so ewie na mamuo wo MPP amanyoko no edimo na enye obi aso ono akase na be de kire Dr. Amu awahafo mantabu no ebu jamudi komodo radio asaka fracho wa bone wo mode aduru MPP amanyoko no aye frankatu ni ma dis bibi so atwam eti abana mamuo mu dia o wone Dr. Bawobia yensi nkunya famo ya obetim dia boa pa de sabi ka fracho ebu ba di onu na nadu dagwa kufane se oro badi gira no obi a se di amamra na hye wo mo no omo do bamba mu ro so ade ase ye ne wawie baabai ma no ade eja so eba ye tabri de ko ye ade eja abato ni mu na doni asifia tames fie nan ne so ye oso biem ko pe ba bi de tena man no wo mo ba ye wababu afa na ni fie ngwatwe mu anu wo ye a won na mamu eba na wie ye sese eja ye besi so ase ko bi de wototo na enye ya eyashinka ubiem opotwa ena Dr. Bawobia force dabi won kwatran chaade atoru Dr. Mani Mahama ampa the level no won de was Dr. Bawobia enduru ho me ji ba ho amani you na juma so wo class bia na yes akamia e ba be kasa obeto aso you no eni e ba be tia e ponso enkasa say class of one so there enya de papa only classmate. Hey, class 1 student. Yeah, Afrache. Ahenkan Browa. Yeah, Kufado. Dramani Mahama. Oh. Ahenkan Akan. Constituency. Ababontin. NDC. Senchana. Womunkom. Enu miensa. Enum. Enan. NDC. Amanyoko watch. Besi ne. Womenso. Ti ewiem. Beye chase. Nyame adom. Abuwa masese o matumi se abesi neye wo mutum fama fa no mutum wo mda so ti awiem gu kwan ho a ye sei ni na ti be na wo sei brim for adwaje wo ma na ti atum dan dwa kase no mu a eja to mu a ehye wo mu nneema hye wo magya pade no
saa nkrofo no monche stores no ema wo mo enemanim ya akwasi akwa opeso oche edwa no ma ne saa store edwa yi achimo dan ka hyeyi wo mu mfidie ene nneoma bedipeso otu onabo fatia nkrofo wo mo anka adwam obi mu ninnim wo mo eno ajewa atsono wo mo cha wo mbet no mo dada saa nkrofo no ena MC ni nhwe se wo mbet stores no ama wo mo na mom mo mfa nkoma nkrofo bemben wo mo na mfo ene wo mabusuafo se wo mo yese stores no wo mbet ediama emma achimo dan mensa ejato achim ama pelipeliye ene asomdwe ene obia sabeka de communication office ono ena nsa hye krata yase enti ene magina so atwere krampi nkrofo ebemben wo mo ene nabusuafo adesimama ya pemso na ya gbagwam ewo nsanfoforo baako afipin star square wo hwe ya tuma na saa emfidie yi na edi program na ban no ekire mu se wo sema esini bia yebetim de mfidie no akwakosiesie ede amafo ene eba ye kora ne mfidie yi mabi mu kokwa apa ne ntokwa ne ademu a mfidie yi aye ni mu sa aya anase fuwa no ono na dibe na sika no edu media siesie aya mfisa nya sa no moye no ho ejemu ni kire se anya ono onimanyafo set osai akoto oma komutira pamo na mfidie no se koba so mu di kwa akosiesie krobi fo so akwan de ama wo ma tokoko de ama de otwi mfidie na na no video no ba ma no ayi fuwa eno na nam so ma kroni mani bi no gusi from nya sa anim guase na eye afuasem beto odwa no na sadi asam na gisa sika idie ewu be hia ne susu bi so adwetwe nkomo communication director ewa akwante menka hello Pantiana oni se atwuma mponua edi beguma ma na ye adwuma wodi bia so ani DC so eye frango de agu video me chia wo ne watiefo nyina na drip machines no ye pa ontuma wo atwuma bibit any NDC fo ya odwabo na se ema ye gire da kora no omoto bobo na hwehwem se ye pe omani ye nti no aja ye de fidie no si kwa so ya omo ye adwuma no fidie no hu nyina kakra ye no na ti se omo ye mane mum ya fa ngo enti no de fidie no akọ bia bia ye fa na se de buru se de kronte na ye dan ene ye sa akọji jo sika se de potato fan wo abie dum enti mi wura ote ya ye nkọji ye mi wura di sura wo mo nkọji obi taku wo mo nkọji obi ataku yi omanfo isuso ma na edikan so ehunu di obi sika mi wura eye den na okasi ye kwagi obi sika me simam di aba eye mo lifestyle wa pomponia ye fire tender kura mo kasa o but matisa o mama no kasa eye press conference o ma ya me kura pi aban ya ye adwuma papa ko pension as director of crop service for no Dr. Mamudu wa umia sabi o say enipa no o man for no ye si bi ye ono abo seto kan ye kwagi omi to bi antini afa na nim se manya ne ye dia ye adwuma o den wo afipa ye ho no wo ya no so nipa no na se me so bokokra na e fake names bi no na mo ya conference call na on the na Mamudu mamura o mo atwuma mponi a wo so wo fa wo bi sabi aburu sabi akoze wo nya sabi totally anasa eno no wa ye na ko ji obi sika wo si otra modern otutu computer so me pese ya ba ko ya sisi na mo fa ono so ento so okay ngonka ya tipa ko ji sika ka ba bo am papa yate ye be ya sa adwuma no mfa ne nto so okay enti said me tie opa enti se no fa busia panyini no a ne number wo so anasa se mo fa no to so na one kana measurementa e bi kwa na ni pa kwa na mo ya na mo enti no gina so ma enti ya omode ne number e ka mponua na afi DC o watchma tui abasefu a wa pusu ahoma no timi fai fred ni anu mom de ya se busu apan say na ya tie the side of yate Tiafo opanya wotentamu MPP osokokoko amanyoku no won ke asiedu ye ne eye abusua panyini adi nkomo kakra etiminim se betimi atie ne tofa bone kakra etiminim ara abusua campaign a
yɛde no bɛto sono no nso aba bɛkyim asɛm ni nyinaa ne sɛ wokɔ mpɔtam adwene kan a drip mfidi aban de ma jiska ansa na ɔmayɛ adwuma ɛno na ɔmo kyerɛ sɛ ɛnyɛ nokorɛ no nkuro no mu baako abusuapani na aba ahoma so yi ɛyɛnkɔ ahoma no so na frɛ no ɛyɛ kofi ɔbɛnyɛ woteme nka nwummerɛ ma adwoe anaa mo asɛm deɛ wei no ɛyɛ mfidi a aban kɔsɔ ɔmo aban na amafuo yes ɛdi mfifi mu 50-50 ɛtumi yɛ yi o na 50 na kuro no ɔmo yɛ nipa bɛɛ sɛ apem a wɔn asɛm no deɛ ɛdi mfifi mu paa nti ɛbɛfi nti adwene oke akora na apem a wedeɛ akora ahenka na him ne nyinaa no duru ɛyɛ mu kuro mu a ɛba bɛsiesie mu kwan de ama mmɔ na vidie no bɛduru yɛ no ɛyɛ aban krakye a ɔwɔ atwoma mponua mansini mu a mu kuro yi ɛka ma MPP amanyɔkɔ no mpɛsua no 50 cedi na ɔmo fa nkɔtɔ fra woyɛ awɛ ɛwɔ saa ɛnneɔma no ya wonne me kasa se ana asem ni fe na me kwa na ya se me kwan no ya pe yo na pra ko pre gra say and enru 700 fa ne video 5 no na ba mu pere bodo mu de mu nzu enu gase ya pa ni mi di mi hia se bi mi di eka ho no sana number ka wo akiri ye no kasa wi a yentimi report ya ho I don't know why nanka ye musa o mo say I see propaganda said the woka no wo musa say PPP eye sana no because me ne ye me because me tourist me ni afafa ye no de woni mo he na ye nti mindim mo gigi ses can free ana ba ona bo wasapwa mo kana am say what they betun do ona bo ese amakra na da se no wo ba de ape na wo ba you we hensa na je ya kwan di ebe kwa ya kwan ya wo ba se wo ba ona bo wasapwa to ka kire me se me ansa na ya to aba mambo no anyire hini enti di obi asika ani ne ya dane akwa NDC fo so akasa ne ati omo so side pem ti e beda wase anwumre wo bia no adaje abusuafo panyina otene ka ono ya abusuafo panyine e de ma akusi ose nya no kre ya enko anti secretary dom de ban numbers e kan hono no and okay o de asemo na sha se omo yesa and kusi fo na yeso omo then NDC for a contact wo believe for omo de ban ne eno ano no because na no ebeto dwa say school for no ene wukọ de ya no frase ne ko enye sa no mokam ebra o so mo sha say ko school fo baako November bo so ne de to sonso na mom the student should report to school on the 30th. Yes, on the 30th. Except I'm sure kata. Okay, more options registration. One more from the 30th activities near the start is on the second. Bit flexible. Sebi you any party no more there. Respective students so more oriented. So kwasi kwatin ene no. Abusuafo Jubilee Hospital ye ayalsafie mapa na se baby bia won timanya pomde mapa na me patwe wonom so ye nhwe onwie enka nto se ye twire ndo amase kwa abonte koto ye hwe owie ya no e wose ye do to aduro so a ye do abubu awura drugstore ho na afi na anase pharmacy ho na wo so anom se de se na bremu siche yade ene mojabro so yade diabetes ne hypertension so fa kwa ne ye hwe na ye ntu ase emfa emma wo ka na se se apeso so no enura wose ye de ma kwa ya no bo ye ho enso adwa 02444170 hospital ye wa ya se fie mapa Akim State University College wabofra wie SH ama mambo tumi akwa kosua de ewo Akim State for school fee na RSN enti bomode ani school KNUST na akọ achim asene akida mepacho ka engineering na computer science kono ko beje for wo bre wo do lecture yo be ya mu ne ga ne ba bi no you see this man going to the night chim chro sampa weekends program koso weekdays so 8 ana bre 339 Ahenkan Akan Fest dwumadi a no ntimpa form wom aboabo living bread from November na fa agodie no 87 for adwenkyera aban wo chem se JDM ya no na kwa so ano no watesa ampa December no ha ho de aba wanim guase #1 toaba de ama onabo oluwa wade abremo
asanifo nyina yɛ adwuma ni nyina dem ɛne ɛkyɛ sɛ na kuromu ni nyina family Felicia ka ho owura Joseph ka ho isi awadru ɛyɛ ayi yo ta chia nkrofo na bisa sɛ nko Facebook ana sport original enfemma wei ɛyɛ adwuma nkaebɔ na adwuma nkaebɔ no ɛyɛ fididwuma kɛse baako ɛwɔ achem asen manso adodo na AK se wɔn fidiom de yɛ private no adwuma no wɔn body no to nkyɛn a wɔn afrɛ wɔn kekenti frɛ 0245 924 633 0245 924 633 titru mu amwo bata bi manso ne nsa mpotemo na sene ekwanenwa tu nyadwuma honom omso mo ewa achem manso ene 633 ene 594 ewo ope eyi paso fo ba hema apia krama eya so ewo epoemantim edi ojaw enya werewere kopɛ oba pa odabusuan mu a onya mfie makomako aduana 9 fotim aboabo choba na atu on mo pɛ yedo no ono asem na mekan madam kai tena se no sei enmini da ebe ya god as afia sie dua